Sodra Asanteman mu a krobia ne brono bia ene na sechere na saa nananom yi omofra krofon so ne bepi mu Asanteman na wondi ne Mampong na sechere ne Asante Mpong anasa Asanteman puntu yensu a won ho abakosem ene nananom nkro ni bia eka ho. Obi kana tete obi kyerem panimfo se abo akro ne nyina yenu sa kru oni kura Asante na no kuta wisi ahene din a otedwete sika so na sa kru enam se yikropont no otudin Mampong yensu awon ho abakosem. Opim so say tutu odikan bedi ade sa Asante hina odikan no oye wana adwene so obeje wonfa ahudie everyday nchiransem na numu no akwankyere bebre baaye sabre num no Koforidua bi wa Asanteman mu ani di ne konfo anoche oye konfo anu mfra Asanteman mu die nenso nam ne so ma anwonwade ne nsenkyereni bebre si wa Asanteman na ne bre so no ne opim so say tutu odikan ne kabom ekyekere Asanteman na nam so ekyekere Asanteman wi ya no oda so sum de nkyerenti no na ewo so oje wonfa ahudie na ahofadi enum no na ewo se ntokwa na esi na ntokwa nim no obiri konfo anoche di akwankyere bebre ebaaye akwankyere ne bi ne se nananom bi du omho besuo ama yetwa wonti ade aye amamre abo Asante ho ban de toso bi ne se nananom bi du omho besuo ama yetwitwa omonam ato apete yedi one se binum so du omho besuo ama yesie omo animu no so afi ohene bi bedi akon nanim ama Asanteman akodin konim de nanso nanso achi no obefrim anaso obewu eno ti be ma twene bo akodua egina ye adiniti agi akyerema na asenso kofu adumaka sekese hene so de ne ho gina ye ma yetwitwa ne nam ejoso man hene asokware Mampong hene eni ahemfo no bi eka ho de won ho bo afode ma Asanteman onyina ka de Asante mfanye ma wo mo ebre obiri konfo de san hyehye yewe nyina abaaye no na bo ahia na ntu mekire Mampong hene obedi ade afia pem ahansia aduokono kopem afia pem ahansia aduokono enso 1690 to 1697 no obedi no ofana na mani ampon ade sa wo hene wodi ade free afia pem ahansia aduoson kopem afia pem ahansia aduokono 1670 to 1690 nansa na Asanteman be kosa ntokwe edison kunim no na afibia no oma woma ne kosomo dinchira no tu ato ama dinchirafo no ebi ni sika kokko michire gold enam ene niema no bia ka ho enam se no ope wonfa ahudie no aboabo won ho asienti no afibi so ya na ewo so okosom etua won to ene de ka ho a wani so ebi na dinchirafo na tesa Asantefo na ni adwa bia ya freni sikadwa eno so hye won se won famra ene niema no bebre si ye man tokwa ne hyase brebre ni amane ho asem nyina eka ho so komi YouTube wono ma ma kyerɛkyerɛ sansem ni mu nyina wo honom enti Asanteman bu samra we nyina so no na wo se na 19 Jakari mikyerɛ de nkyirahene ene wo mobɛko sabrenum no obiri konfo wo kwaye bi mu a ɔkɔma wiane anadwo na saabia ye honom no ofre honom anoche kumem na akom ni mu na di yensem obinya no aka kyerɛ Asanteman ama wo ma ye ho amamre Ebra na 19 Jakari bepi mu Asanteman mu no adunku no hyase ne konye one ne konye enansia sabrenum no aton krafre Juaben Mampong asuminya kokofu kwamai ejoso ene nkronum bia na eka ho ne de toso nsia na kamia yese na adunku adehye nyina no ase ya hye na bre ntokwa ne koso na akwankyere firi obiri konfo ho bai se omonkoya mamre wo asuo wo de ho na baabi adunku wo no so na asuo subatan yi etene wo honom na abakosem ni bi kyere se bre omoya mamre ni wiye no se asuo subatan yi eyi ne maka adunkufo yi ho ma omuni de nkyirafo ne konye na de toso nso no na Asanteman boaboa won ho awi a otwen na 19 Jakari ewo fe yase enti Asante ton krabre adunku se onye wona home se be ya de nkyirafo no betumi atena ba baabi owo no ebra na 19 Jakari ne maye basa wo se na konfo panyina wo de nkyiredi ka aka kyerɛ won se osana oba na obedi ntwowum anaso obedi nkuku na enso anam se ohimpon wo den na hini ekronti no wantie sa futu no de toso nso na 19 Jakari ne man be pie mu ofe yase no obiri konfo pie free anoche kumemu saabia ye da so ofe yase besine na ntokwa ne koso no pie ye besi ana wo wi a oprugu ye no efifre si wonum besine wo fe yase na ntokwa nim na Asanteman timi di denkyirafo ne sunkunim
akone chi omutwa na 19 Jakariti no omutwa ne nan kan ho ene ti no omude koma opemso awudikan mechira Asante hene na ne nan ne nso Mampong hene faaye frisa akone chi no so obedura enanso achi no obefrim anaso obewu ene ti nhihye ya Mampong ne Asante hihye ya ansa na okodi okon nanim akoko ne se sikadwa ene ya Asante nyina eti 19 Jakariko no na ema Asante ede ne ho a ohun se obi entumi mehunahuna ne bio eno ti na nabo ahia na ntu hye se omoma na konwa no eni sikadwa achi eno na ema Mampong benya adwete akonwa no ekire silver stool na akone ekire Asanteman edi dinchirafo no so no osa akobroabo a won ho biewa one Asanteman bekonye na sa akonim no opemso a odikan no ne di animu kan mekire otumfo se tutu a odikan na ntokwanim no otowa akono mekire se wowi anaso ofri sabrenum no achim koka dinchirafo no ho opemso ofri mu no mekire sa Asante hene ewuye no Mampong hene ne di Asanteman anim edi won ko dinchira enam se no okuma Asantefo ne hene ntuna Asantefo ne won mo kunse jata na akonim no enamani brenti no oton sure ekunkum mu mema dodo na sa akon no na ye nibre mu kuma Asanteman ntu oto achem ne dinchirafo no sure a wan pese obenya mema biompo ene o mabeko na mema kakreka wo sa aman mu ema ne di won sieye na mo hyase de mema adwa ema ama no se de Asantefo ne hu se mema ne bia ka obeba beto ahye won so enu nti na akodinchira ene achem mema a mema na konwa ne ma no nsu timi di bie no enu nti sa konwa to na so ba ne bema na epra omudi kan de ma oba no efrise na mai so no amutumi boss ankro yi ho ban akone chi Mampong hene edi Asanteman ba won echi no ehọ na obenya awisi ahene din efrise ntokwa mu a okanifo a eye opemso odikan ne efri mu no on edi Asante anim echechire won re edi won kodi nkunim enu nti na ma Mampong epo ehia kumana na Mampong kontonchi Asante nifa awisi ahene enya asabodin no panyifo se sebekwen fatana na fatano wa akono enu nti se udura Asanteman mu Asante hene ni hono mu a Mampong hene na wo anase on ne hwe echiri ase uduru ni kro pon Kumasi ne nko ade a Asante hene ni hono mu a na ba antema hene ene hwe echiri na Asante nhihye mu no Asante nifa eye Mampong na ne bonkum no eye Asuminya na nananom aka Asuminya Kumawu Ajoso Asokore Mampong ene nananom aka nyina no ebrepam no ye de won ho adesua beba yamenka ye nyina ye ho aya no ahwe ho so yie se udru ochimemu a owa Asante nkronim bi te se Juaben afidiase Asokore Oyoko ene bomi na sa kroi eya Asante hene wofa no no emre bi a etwam no mentime ho ase ba wontem a otukotena ochimem na sa kroi ene new Juaben yensu awon ho abakosem Asante hene na wose ya wakotobreso no Asanteman kwa wosa ewo katamanso anase dodowa eno na brofonum no okane the battle of dodowa na sa wose ne ka Asanteman sa wako ho a emu ye de ma wo mo reseka kakra bi senka Asanteman di nkuku esane se abrofo de won crofo beta dodowa fo ye chi a abakosem kyerese wotumi ni Asanteman kon ye agin won sikadwa no na sa brenim no na sa Asanteman ekosa anase okontokwa no di sikadwa no ko eno na na ebo won chi domo a ehye wondin na santokwa ne ya Asanteman ne nknaifo ko a omukun wododowa anase katamanso na bre konimu ye de ne sabre ne Juaben hina no teso no no freni na nakwasi buaten na sa na ne Oyoko ni a ne wofa ase ne Asante hene enu nti no ne Oyoko abusua pani na Oyokofo ne kro ba konso ne kontanase enu nti akonimu no na ahimfu imienu ne dimu ntintiman a obu akon ama Asanteman na sa kontanase hene na ne din na nantwi na bre ntokwanim no oje sikadwa no okobo sa ahimfu imienu amane se atamfo na age sikadwa no na enye no nko a na adaka bi ka ho sikafuturo ayemu ma eno nso amoje ka ho Ibrahim fuite sa asem no okan won ho boma ode wo nasrafo ekokon ya oje sikadwa ne bra Asanteman na emom sikafuturo ne de onsanka besine ebra omko sa akon ne ba ya omobepie mu okumase no na Asante hene to ne nsafre Juaben hene ne kontanse hene se sikadwa ne de abedru na emom sikafuturo ne de onsanka eno nti wamomfamra na abakosem kyerese na nanu
no mu ka ho ntam se sikadwa ne de otumi koje na sika futuro ne de won sanka na saa asem yi ha otumfo se ya wakoto yi enu nti obo ni trimu pose obetwe Juabenfo na so edidi mu na brante bia ofre na sumi a ofre ajosu kubase kopie mu Juaben ahimfie na okoye no okohun se Juaben yire edware a okowura adwaye honum enu nti okobo Juaben hina mane se ni se na brante ya beye ema brante ni dwane free kromu honum na brante ni dwane ye no okopie mu Kumasi a okobo Asante hina mane se ni se na esie na emomenye bo apayo ni dwane na yire ya odidi mu a okopie mu ahimfie honum enu nti Asante hine to ni safre na Juaben hine de to nanim se ni se no ura idi abeto nanim ne mposo bi ra adwaye honum a onya bibia amaninka ema Asante hine sere ni se hwe no anya ne hwe ema na na gitu no ka asem ni wiye no emre bi akiri no abranti sa kopie mu Juaben hine echi ni eyi ni ti kire se otwa ni ti anase okun no ebra Asante hine ete sa asem no ne bo anyoso frisa asem odi na no atomu a ohine ya busuo no oye na adwen se obetwe na so ne nipa odi sa de nanim ehya Asante hine kutupa no one bantema hine na bantema hine nso ono ne di akon animu Asanteman enu nti Asante hine soma won se onkotwe Juabenfo na so enam se konta na sen wa busuafo ni Juabenfo ni ntino ntokwa ni bi kan won frisa bra katamanso ntokwa ne koso no omumienu ne kabo ma omutumi koji sikadwa na omantumi anye sika futuro no nti ma konta na seman ni mu beche mienu na neti prekese ne di konta asefo no bi ani ma omukopie mu okowu abeni na omuto asutwa afrawa omukotena awrawra ne ntokwa ne hyase ne Juaben ne Asanteman kon ya ma edrumre bi no na wa abamabu nti ma Juabenfo ni dwane fa kumawu ekopie mu onkoko ne bra woko no afijase asokore Oyoko bomi omunyina kan Juabenfo no ho ne koye omofa kumawu kopie mu onkoko de won ho koma ochehene na ochehene ji won ma wona asase bitina so a no pani bi twa bewo so a ofre no ofori enu nti Koforidua na se no eno ne Koforidua na omokoye no Juabenfo chichiri won kru afijase fo chichiri won kru asokore Oyoko bomi omunyina chichiri won kru enu nti uko no ma o Koforidua Juaben Koforidua asokore Koforidua Oyoko ene Koforidua bomi ebra nananum chichiri won kru ya wote wonum no emfie bi akiri no na no se ya wakotoko ne kru a ekirese wo frim anase owuye na ohini free honum no Asante hini na nakwakudua ne baaye ebra ohini bedi ade no ode to ni mpanimfo anim se Juaben hini ye ne busua pani enu nti kwa ombefa so ahwa ama omaba won chibia no onye ne sa enu nti ode nkra koma won se omunsamra won echi na sabre no na nakwasibo aten de wo frim anase wawu ebra nananum dwane free Juaben no ekroni bedane amamfo enu nti no wo pani bia ofre no opoku a one nanti free Juaben ebegunsa esuchire nananum se omunkrofo akoka baabi nti omu awon no nsamra won echi enu nti ebra Asante hine eto won kra se omunsamra won echi no sa wo pani ni di kan betena Juaben a ohwe se sa de ni besi na ebra mu hu sa asam ne yampa omufri Koforidua eba no omuhina wodi won anim no oduru osinyo no ofrim anase owie ne di wona deduanan ewo osinyo ansa na oto awon akwantu ne so na omunante ya bipie mu won kokko na ohina omdi ni sisu no ono nso frimu anase owie na de otoso miensa no omu bedru konongo famu honom no na omuni bema bi obedi won anim kan anase obedi ade no nti omu de oba pani bia ofre na bena sewa eni di ade ono no omu fre ni Juaben sewa no onne bedi nananum yenim obedi ade no ode nkra koma Asante hini se so omumra ade a obedru kon mu no musonko ana etoto wo mo no nti ohia se bantema hini beba behia wo no oni ni nyina aba na bra bantema hini te ye no ohun se wokwa Juabenfo ni de ni beyi musuo ewo kwem so ne sha Asante hini ose ya wakotokutu pan man tokwa ne ba ya odwane free honum eno nti ebra ote sa asem no bakosem kire se ono a hye ne ho akonfo ewuye na ebra ote se ohini ya hye ne ho akonfo ewu no otu anamo ma na abena se wadi wanim ebepi mu Juaben eno nti na abena se wa na de ombepi mu Juaben kro ni subiu na ebra omubedru ye no na ye wo oba ofre ne nana sapon ono nso na beji din o Juaben abakosem a ofre ne Juaben sapon na ebra nananom ba no omuche omumu mienu ema bika Koforidua honum ene bi nso baaye frese wodwene huhu se so omunyina aka so omo ba oye ne bi betumi asi ama omunyina ase ahye nti oja bi o chimemu a ene ofre won new Juaben ehfo ma bedi Juaben akonwa ne nie de odikan no ye oba ne dini nana mpobin afra dotoso mienu no ne dini nana enem dotoso miensa ofre na retumfo enan ene kofia jekum enum ene nana eto de odi ho ne nana kobi ameyaw dotoso ne nana twemesi ankra odi ho ye nana da akwa frapo de odi ho ene nana da akwa yi adom onne kwa Asanteman ni de nchirakon no de odi ho
ene nana ose hwede on eye fronton from ewa Asanteman odi oni nana Kofi Akresi nana ekua mu apani nana Fetua nana Saponsei nana Yakodie nana Kofi Boatin nana Masewa nana Afrakoma apani nana ekua Sapoma nana Asafoje nana ya Sapon nana Asariamponsem nana Kofi Otu Sereboa odikan nana ya Sapona otosumienu nana ekua mu Aboatima otosumiensa nana Juaben Masewa otosumienu nana Kwabena Boatin ene nana Otu Sereboa otosumienu a ona ye Juaben hene bisine Saa so na busua won chifranto ana tetibre mu na okosra asase firo hene kese bi ho ebre odra asase ne so no hu se odum bi atutu aguo enu nti nananom ikotena odum nanafo enu ni krodum nafo yensu won ho abakosem hone manie osetu manie yenu ku yenu dani o komfo no tia obo ye ti community otu ye tia o se wakurabo atoya sampo sire Sana nanumi ono ofenso nyina ya busua baako a eya achirema busua onchifri adanse krokrobiant ebra nananum hye won akwantu na se no emusua ko miensa omone achimche bi ejoso ofenso anase Dumanafo ebra nananum inamu papa mu ba won temfri se na obi akura ne dom ebra opapa mu no nananum yi bepie mu antoa ebra nananum wonom no ohun se dom na bro won so enu ntotu anamon so obekọ akọpe ba bi kese atena sabrenum no nanajem ono na na ewa asase enu nti nananom ikosre no ema woma won ba bi tenaye nananom te wonom no ondom ne sa beye kese enu nti ofri honum kopie mu aduamoa ofri honum no okopie mu aso ofin ne so na sa bre no na ede na sehima na hwe sansa ase ne so na sa ohima no ware asante hene na mpanimfo ko hu ede na sehima de won amane ebo no na ede na sehima ton asase ne bi ma womo na enam se sika ne mu odunti no wantimi entua ne nyina enu nti ode onde hye ba akusi awose obitua won kana no waje won de hye no enu nti nanahima yi te ase ma onde hye ne hye ase som no adakru bi nanahima yi soma abraye ya tomasie ma edua kokasa no kire se edua bobo ne ma ne wuye na tetibre mu no se wu anase wudi esi baabia aya na ho asem kan edin aya na akoyesuru ani hunti wa mo nananum ya amane ema okosie won de hye no ebra nananum nya sika ne nka ya ode ba no oduru honom no na asem ayesie no enu nti nananum ka kire ne se otu eska na enyi frisa won de hye wu ama wa mebo na amane ama ono ade nipe esie no ema ohiman etiase eno ne nam so ma nananum yi eka wo ofenso na enam so ohiman no ware asante hinintin ema asante ade nyina no ofenso bedi mu ntintimman na edra Asanteman mu a oka kure wa asase paade a ene ofenso na sei ne ho abakosem ne hyase Asanteman be Asanteman nyina ye ntokwa bebra okokon ye edi aman so efa aman no ntokwa no mu nyina no ofenso di mu ntintimman na se wodi oman bi so a no ofa mu asade nyina ne mu asade no ochema hemfo a okosa akon no na bia ya ochesa ne ma no eho ne ofre ho no mbechem ne berbidru ya Asanteman ko sakese a okonya mu asade bebra obechemu ewo sa kroyi so ebra nananom oche ne ma no otumfo hu so ofenso hene tuoko mu a ene ma no wonjibie entu otumfo kobusa wo hene se ade na omo oche ne ma no onyibi na nanan de tu otumfo nim se ne ma no obi eyi de ope enu te ma Asante hene busa ne se ono nso de ne ope e ma nanan de tu otumfo nim se on de won pehwe na emu ope mu ani nko e ma otumfo busa ne se mu ani nko no opa kyeresen e ma nanan de tu ne nim sense ase no ope eno nam so ma otumfo de nsase bebre na ahye wo hene yinsa enu te se opi mu Asanteman mu a ofenso ne kura won sase bebre na mu ani nko no se mu ani bididi wa asase ne so na so okwa asase ni nyina ya ofenso dia na se koye chia ebra na na jamfi no di asase ne ma wo mu no o ma ne henkwa eni wona a utwa
twa asase ne ma wo mo no ekochinchini wa asase ne so ebra wo kono nananom hu se odum bi atutu da honom ebra nananom hu odum no osre mpanifo ise so de asase ne bema wonde a odum nanafo he ya na obetena eno ni krodum nafo na sabia ya nananom yidi kan betena ye ene ho ye won kro dada na se uduru kro ne kwantia esuo wewe ene esuo bese na abehu no wo honom na titibere mu no na sensu na na ebo nananom hu ban a na de ma de bonyefo se obeba bitwa fa kro ne so na no we esuo afu ene esuo krama na esuo krama oni wo mu nyina pani oni wade adumakase bohye oni aboa so ebohye na nka mamponten na ware ne ma nananom idi ehonom ma wo mu na won nana boafo adu ekoyi wo Kenya ase okoye ne nani kutwa wo baabi so no obusa mu no no ye santehene de hye na saa maami no fri Koforidua na obaye wo Kenya ase e ba asa ne mpanyimfo ya amamre ne amane kobo Oyoko adehye na amane na nanane hwe baabi a maami ifra ode badumi na afo ho a na emu a enuntina na etwa na asase ne bi ma ne yire ene ne manfo betena ho a ene ofre ho no mamponten senye mamponten ba ye dia no one we kobrema na ebohye na infudu na betena dum na afo akonwa no so dodi kan ne na abofo adu na no ofori akwantimfi na saifri na kofidu na edu tutu na akosoa na ye achim na kwadwa anane ene na owusu kwaten a otosumienu ono ne dum na afo hene besine Empenisi se wo kariska akwaje kwaya emu akyrebere ni apremre nyina ya odia na senso etitibere mu no enam mpata na edore woni bom mu ntino otoni din Drobon na nananom kotena nso yisu a ofre kro ne Drobonso yensu awon ho abakosem hane manie osetitu manie enum ko enum dani o komfo no tia obo ye ti community otu ye tia wo se wa kurabo atoya tanko sire Saso na busunya bakosam kyerese omunchi fra achemasuom ne bepie mu Asanteman ne brom bepie mu Asanteman mu no ombeso ye na natafo hene na wombotae ne se oba Asante hene ho na omuduru tafo no na kamea ye se woduru Asante hene ho anisa ne bra nananom bepie mu Asanteman mu no mu won adwuma odinam dada ae ne ahayo eno ntina natafo hene ma won ba bitena ya oya ahayo no esom tafo hene na natafo hene nso ni nua wa agyamam eni nana kumawo hene na saa ohene na ne din ni nana yesaw ne koba ase mre bi akiri ne sede na tafo si ye kese afa no anhwe ya na won ahayo no agu eno ntina nanom ikobon won wura tafo hene amane ma tafo hene nso kobon ni nua nana kumawo hene amane na ohene di to ni nua nanim so no so asase akroma meto ne da eno ntina na tafo hene ma nanom ikopie mu okumawu abonten so na nanom yenam se no ya asonafo ntino kope asonafo ano wo honom de won amane bo won na enam se na tafo hene ni nua kumawo hene akasanti na ebra odru ye no oje won feso ne won tenaye na nana kumawo hene yi ne chia me ma nananom yi ma okokyere won asase bia no bi ante so ebra nananom dru asase ne so no koto abusuan foforo bia no nso akyekere won kro wo fa baabi na nananom yi de won ho kobo se abusuan no emre kakra bi na enam se oba kro kyekere onsan ko won echintini emfie bi akire no otufiri honom ko won anim na ebra no ote se abusuan yi nche ma ware ba se abusuan ne ntem na ebra nananom ba won anim no obetena bia ye bia ofre honom etigina doduase na sa kro ya okyekere ye na ebe nsre enu nti se dia tosre ni mu a na etumi beshi kro no enu nti nananom yi sa tuko won anim na oba won anim no obekekere kro bia ofre ne mosia so na sa kro na wutwensu ansa no akọ honom na sensu oni yira untimi ntwa makrom na sensu ebra nananom bepie mu honom no no onim ni din nenso ebra no onam nyina no no wo hayo suman eka won ho enu nti ekoba se obede no ohu sensu oni din na abakosam kyerese sensu isi ode ade atum na se wo se bia na eyi mpata bebree enu nti okanifo a odi sa so no afo ye ni bepie mu honom no egu nsa bisa ni suman ni se ensu oni din de sei na bosom ni bisa won se ensu adoro oni bon mu ntini mu hu enu ni kro Drobonso enu nti nananom tena adore bon asase no so no nya kro Drobonso na mfie bi akire no nananom tuko won anim e ma wo frɛ se kro dada na se woduru Drobonso kro yi mu a ene ho na ye won asie no honum nyina no sa asem si anananom ikosom otafo presebra obepie mu otafo no tafo hene bo akonwa ma won na no ode som no ebra nananom yi wo honum nyina no na wo adwen ye won se wabeso
so Asante hene na titibere mu no sa Asante hene bodwa na se na komfo bekomo a wa bekomo akomtro no na wunya amane mekire se obetimi ayuti anase obegya wo kwan titibere mu de na akoma ehu ne bere bi dru Asante afahye mu akomfo bi kokomo Asante hene anim enya amane eno ntina wo se komfo e ogya ne kwan anase se bi okuno nenso na natafo hene etoniti a wa ama yankuno na enam se na ne nipa ne Drobonso fo nitino ode komfo ne mawo na se na komfo na be ne mum no afom bosom na no opese odi amia wa Asante hene nsem ebre ode ne bepi mu Drobonso kronim no bosom ne hyase ye na nwanwa dwuma ye nsenkyereni bebre no obo ama nkrofo bebre ewo ye esisan yarewa pi ewo Drobonso kronim ne dia no ode fresa abosom no ene taatoa ne di na nkasa de ta no na enam so obetua wonti no ofre ne taatoa frese bosom ne betua won eno ntia ma atumi a na ewo ni mu no atu betena Drobonso kronim ema ama ni nkro bebre na agitwi ekọ Drobonso kronim ekọje wona yaresa ne bra komfo no ekom bosom ne ewuye no oba pani a odi abusua na nim bepi mu Drobonso a no ofre no edua kosua na odi kan na tafo hene bo odi kro akonwa ma wo mo pese obehu so o ma se dori eno nti oni di kro wo honom na sa wo hene na odi kan na ne di ne na nadwamena eno nti komfo no kom wuye no na abedi Drobonso akonwa agisa bosom ne fa wansa eno nti na so obetimi adi Drobonso akonwa na agisa wo ye taato akomfo na wo ade bi wo honom a odi hye wa akom ne beka na se kan wa oni kro mu ho hene na sa de no ofre ne tanokoa na de nam so ma nananum yi free tafo hene nsem kopi mu Asante hene honie Ebra na nananum yi kom nyina na wona adwuma ode baaye se ahayo no de na eno wo honum eno nti Drobonso hene wo ye komfo osaye bofo eno nti otumfo etwadwira anase o hyefa bia na odi kan de won bosom ne kosa komfo eno no na ho siesie nko ansa no wi a wasase san ho se wo hene eno nso na ho siesie nko eno nti Asante afahye bia no okwa asemprenu na Drobonso hene odi kan ne firi mu no de otoso mienu ebreso no okonya asem wo menhia na nam sa Drobonso fo yi aso na okonya asa amane no eno otumfo ji won free na natafo hene nsem ede won ma abaafo ma nre hene na haya adwumanum no na enye mo anketenkete nko na nananum ekum na no okum mu anu makese no bi tise wosono anu otwa bangoma koma Asante hene eyo wosono ngoma a wayira so hene tenase anu ode ne na etieti aso enu nti brewri eni krewri eye Drobonso adwuma krewri ne de menkyerem ase wa hanom na brewri ne de eno ne bangoma no sa Drobonso foi nature na sa wosono so omutwa ne dua na odi bepie mu ahemfia ofre na emina eno no ode pra won hene ho no ebra Asante hene di Drobonso fo hye manre hene nsem no ebra bidru ya manso beto won temu a na wo so okobo won kro Asante hene nim ne nkrobo na chi no otumfo pagya Drobonso hene eye ne brempon ma oso akira Asante hene na Asante hene pagya won ye won na brempon ni nyina no odaso wo manre hene nsem na de ma Drobonso kro be ye Drobonso nyina ye bosom taato a o ma kro ni gi din bebre na so bi be hwa yaresa na so onya na o ma ne nkɔ na chi na o ma ne tena Drobonso kro nim eno nti Drobonso hyase de awo ho kyekire won kro no na waben bia na o hyen a asekyere ni nipa wa na kasa nsesan yi mu na kyire na obefra ni nipa wa ye asekyere na nkasa ye nipa wa efrisa efra edom na nananum akwantu mu no asonafo a na o ye akyemfo no bi nso betena breman na enam so ye abusuan ba akontine binum so bepie mu Drobonso eno nti breman bofo na sefo no omunuanom ne Drobonso fo no se abusuan na bi ne kopie mu okumawu bodomase ebra asonafo bepie mu Drobonso esan kɔ wanchi wo breman no Drobonso fo bebre na di wanchi kopie mu obreman na sa asonafo yi omo ofa ne ofenso hene ebi omo ofa ne joso hene na omunuanom ne tepa hene na Asante hene wo se sibe bonso bre so na nananum tu free tafo betena Drobonso na mfie bi akiri no nananum bretufo nso beka won ho na nana otoso mienu no free mu no omu ni bema obedi na ade no nti wa akonwa ne kodi bretufo ne nsa na nana odi kan wo bretu abusuanim no omo frɛ no komfo adi ya ofri honom no nana kɔ akye ebaaye na chi no komfo kwaku afram ebaaye ofri honom no komfo ya adente ne bedi na ade na sa won hene bre so no omo che prempa odi kan ne ekɔ osishes enu nti ma nkonwa bebre ayira wa Asanteman ma hene bebre na eguye na mfie bi akira ohene ne ba na chi okasa obi ankosom wo ba bi a wosom no ohene ya anko enu nti omutu won hene na bre a wokɔ no ade ade hye wa na akɔma fa wa ma abedi hene no odidwane kɔi na ohene free honom no nana takwasi ebaaye na ofri honom no nana takwasi a otoso mienu ebaaye na chi no nana kwasi edu ebaaye ofri honom no nana kwaku adomako ebaaye na omu nyina ye bretufo na chi no nana bo ama ne bedi na ade nana bo ama chi na nana dwamena danko adwabesew ebedi na ade ono ne Drobonso hene besine hone manie o se tutu manie yenum ko yenum dane o
come for not ya, boy, it's community. What do you say, Wakurabo? I thought